takwa monten so 103.3 SOMPA takrade tachiman 106.1 FM SOMPA 98.9 Abraham Krosunyane SOMPA FM wa 90.7 eno yankran SOMPA bono na pu FM 101.3 SOMPA FM doma sabre krona 100.7 doma FM nso age kase bokrona ede mamansan www.sompaonline.com ensem ni nyina ne nam ho ya akwa benya bi na wakenka san so anya bi ahwe kana Urban Radio live for ho Facebook no so St Augustine Edieko SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM live and here YouTube na decoder so baby FM stations no na busua won sabe kan yen woman kasim nyina so fabi 106.1 FM ye friend kingdom eno achi no abusua ma remfi se endpoint aso yasene ye de kasa na de kasa ne ba kasa natural mineral water wama yensu papa nom na malaria do tatahwe endpoint for ede ayarese ma yen no na Dr. Tafiri Janso waye time herbal mixture ede ama yense yemfantu malaria nase yenu mu a ato ni nyina be firi ho honam yaw no akire duro anytime echechi ni emi booster waka yen ho awiei ana yatena se a ensem no anuanom ba sa agebre ye babia mawo de di mu akotene ya obete no ebini se enkrata bi efri kolebu aban ayaresabia ba ya echese adoctorfo mienu ene anesefo mienu ya woro wo mukawa afo mu betini nyina no efa arehosem a esi ye nam so ema abrante bi a wadi mfihia no aduru no nkron woto ananom ewon siedo na wasansem na mu no ana nana dazi gansa woye cardiac anesthesiologist wakasa kire mu senka abrante no ye hwe ne ntam so a enka wanwu eno na Dr. Richard Solomé enso de ababeto so ade achasa no kwasam ni se wo hwasa de Ghana apomuden enhyehyeye ne tie won krata so kama pa na emom eba se eba be yadwuma na aye bibie wo ho na apomuden ensem krono emu National Ambulance Service for womo de abetu dwase wo hye asen ahodo be ya hasan ani edunwotwe ya esese eye adwuma na emu oha aduonu nson pe na ye kase ejina ne nan so Krata every Office of the Special Prosecutor Orakisia Jabia Kachiaba Wachire musa eye 50-foot container sibia ayira ya wamusu senkofo bi na wonom ensa so ayira no wonom ebaba be hwehwe sansem ni mu ani nyina eye palm oil engo ho nsam mampani akasa de afasa container kro na ho no wo chese we ebasa eye economic sabotage yebehye ehumasua ensem kakra GS fo nso atron krata tententen ni nyina ye nhyiamudi ekoso enora efa menteme ho ase ne basabasa yo a ekoso ewo interschool sports dwumadia wo mudi ye ewo mfimfim mantem na sare ho samna mu no ana panimfo abamane a wan mu kire mu se obra kire senior high technical school afesu adro senior high ya no eye business school no emofra na wadom ho bomu etietia wobiti so etoto block no yado mu kwagina emra no eno ena sitagefo enso de ato se ewo se emrakete na asotwe emu eden ekoma won mu a ebeye se adwuma no NTC ehumasua ensemu an yedaso ejina womo ede ato dwase nye no koreda se license fee ya adesuafo womo egie no womo pejabo no mu wose enya de a etesa edom kuma wo mrahye badwafie womo de nsem bi apie monten ni nyina efa eye adwumgya adwumakuo wanu mu afei womo ye dwumadie e wo Ghana Prison Service de asam eno mo ken abusua anhweye tomakese entosi womba papa ne tese de ye papa jine ede ache nchigum ansa na wo maton esanse ene wo ma ekobokena ne se enya de a wo mokọ abusuansam ne dɔson afoforo bi eka ho awie bedema yebesane mu agu ho ede amamo seprem to breakfast yebo kan ho ewo Facebook SOMPA 106.5 FM Accra o like your page na no follow na wo de wadwenkyere no so atoase ede amaye kama wo kenkan fo no awie yi midin ede ADWOA ASARE ABENA ABENA BADU ADEPA Kofi enafe triple A mine
Ejapia APAM DADAA. Abusua afei yenje brekase no enchiremu ankasa enie kolebu aban aya sabia anope ye dasori na nkrata bi efiri honom aba wo mo kyeresa pomdi adwuma yefo mienu a wo mo ye adoctafo ena afei anesefo mienu nti nipa nan ho asem ne ye kan ye kasai wo ma woro wo mo kawa e de afa wo mo abeti brofo mu no ye beka se ya interdict wo mo ne nyina ene se enam wo mo ensa so ama obi atwa nanom ewo ensiedo ne nyina eya rehosem a esiye beye na wotwe baako ene kakra entamu enie se owura bia no wadi mfihye no aduonu enkron ya ye kyerem se oye engineer ya no woni Promasido Ghana Limited adwumakuo no eye adwuma ye frɛ no Charles Emisa na ehyen bi ekobo ne to kwan mu ewo circle overpass ho no ba bi enkra ha eye February ne call police hospital wo mkodu ye se mpani ho ene yede ne kopie mu wo reje ho so ne call police hospital wo mkodu ye se mpani ho ene yede ne kopie mu wo reje ho so wo mkɔ ye sara ye se mpani ho ene ye yemfa ne nkokolibu yede ne kopie mu ewo kolibu a wo so se enya de ayarefo no ebenya mpa adase ena babofo chembu a wo so se enya de ayarefo no ebenya mpa adase ena babofo chem so okay se mpani ho a ene ye se wo mo duty no wo betimi aba abehye no ewo ambulance shen na yede na benime no so no amfoe nam so ema owura no yese cardiac arrest yi ebie eno so ni musa ewom se na shen bia bonato kwan mu de enso wo hwe bre a ambulance service fo befa owura no firi mo bro kakra kra ba wo mu no wo mo so abrante ni kokoasa adwuma ya wo mo ye ewo ho no muntinam so ama owura no wo mo de ye ba na mpani ho ampampa na abrante no atoa nanom wonse do asemi ba ya kwakọ ya rehosem a empenifo bebre na de wo manu atom se ebi ya ne ene ye cha asemisa ya mpe ho asem a nkantam a wochena ebetimi ayewo enti ehun nsem no akwakoye bebre eno ena kolebu ayasabia no ede enkrata abase eye doctors mienu no anu wo mo ho no ne ya nurse fo mienu no sesi ayese wo mo nkope ba bi ntina na wo mate abedwakuo bi a eye internal committee ya wo mba be nhwehwemu ede afa asem no ho na afa medical staff a wo mo wo duty saa bre no a ye de abrante no kopi ye no nhwehwemu no wo mo nyina efa wo mo ho binti se ko wiase ne ehu se ampa entansa ye de ayantam wo mo ekun mu no eye ade se ennam wo mo nsa so na abrante na to na no wonse do de a committee no report wa na recommendations a wo mo de beba no eno na be kire anamon a empenifuo betu ede afa ho enti ye kasa de committee no wo ma hye wo madwuma se wo mo se enya de a wo mbe ye kataso muamu aso bia wo mbe ma hwehwemu trodo akoso na obi biara ye sese ye holding accountable Emma no ebe jina be yiyi nsem ahodo bia no wo mbe frɛ no na wo ba bebu akontan wa bra committee na ye nadwuma no wo ma kye mu ne ntia wo motena se eye enhwehan ema asare hosem no esie ne krakra mu won kratai mu no wo mo ehye omanfo nyina enkran se kolebu aban aya asabia wo mbekoso a aye adwuma e de ahye ayarefo emma obi nkase ebia de asie nti wodi hye bi yare ne no na ya asabia ben ya betimi de na akọ ho ama na kwakọje ayarehwa ebi ehunti no obekase ne memfa ne nkokolebu mede ne ekọ ba bi foforo ana memfa no enkwa ya asabia kora no a wo mo se adaworo ma wo mo sere se ma obia enya sa adwene ne mfa ya asabia no ho wei eyemfom so na aba enunti no wo mate abedwakuo si wo munye hwehwemu wo mo se free sabre ye ekọ no wo mo da so a eye adwuma apomde mapa wo mo edebema wo mo patience Ewasa ensamuna mu no ana wapani a wakasai wo ye cardiac anesthesiologist eba no wono mu a wo mo ehwehwe enura yade wo ayafa yade wo mo kopie mu wati ata wo mo ayekwaye wo mo cesarean section CSE bie ye wo mpane ama bia ye adokotani no be operate ana wo be di ni dwuma no ehwo no etimi eye den kakra na se hostels ni wu ni etimi ayo operation no ana CS no ana surgery kro Dr. Penny wayempenifo no ebia wono ana kasai na dazi gansa wachire musa sai arehusemi esi ya namso ema Charles Emisa 29-year-old boy na nyakopon aya domumu atimi akosuku pa eye na dwuma na arehusemi enti sesi na yedna kwa ya sabia na be se don hire pore miensa 3 hours Yasi no bad syndrome na trasempani wonti wanmu de yeba na wati nananum nsiadui owura gansa kire mu sei
sanka adokotafo anase anasefo asabre no won mu emergency ho etimi akeka wan mu kakra bi mpo ebia ye bone line bi anase ye man infusion bi anase ebia ye hyase ye se ebia ye presse ne boso ama se emoja na ebia enwini ne mu a ne nyina etumi massage ne ye na ka bibia koye dia ma branch no so bibia sense no anu wachire mu se eyara hosam na wohwemu a abrante na dinane ma ba esem yensa so anu oti na nanam se do wasi internal bleeding betumi aka ho pa afen so chest injuries enu so betumi aye factor ena ebia dia wanam eka se trauma yi ni nyina so betumi aka ho ebi enti wandu ohu ni se si ya hwe ne ntemu a enka se dia yede ne banane kwakura no enka obetumi anya nkwa ebra ononyafo gansa ekasa no so pakase ya twen bi SOMPA FM. That's a huge life, 29-year-old, and that guy could have been saved. Openi awakasa ye eye Nana Dazi Gansa wono eye cardiac anesthesiologist and ono so actually semu afa 29-year-old boy Charles Emisa ya wo free mu ya ye ho ye free anesthesiologist for no ho abusia ye da so awa pomodemu na Dr. Richard Solomeni wono ye trafo e de Ghana Medical Association and wo se so hwe Ghana ya pomoden hyehye no e won krata so pa ne fayo ene apomuden hyehye papa egu apono so broni kura ne bi nanso edu se ye de ye adwuma ne ye de ebubo adumu ne adan e ka ho bi ene ye hunu de ye hunu. There is always a translation capacity system that can tell us this. There's also poor ambulance hospital coordination. And then, of course, when it comes to referrals, there's a big challenge in the full cycle referral system where a patient moves from point A, the next hospital they go to knows that they are coming and prepare for them. And then at the receiving point, when they cannot receive this patient for some reason, how this is handled. There are multiple facets to this issue. There's also the challenge of dumping. No matter how many beds we provide in Kolebu, if all the periphery are dumping into Kolebu and are not strengthened, Kolebu will always have no bed. Ridge will always have no bed. And no boss says no bed ne dear. O de amfa honem padodo e de bekwa kogugu ayasabia ne nyina. Se enhyehyɛ na anya adwuma yie na yenso yansonson ye ho na biribi ese ye be hye nkwanhyi a. Onkwa ayasabia hodo no na ehwa ye ma. Yedasoa ejina sa arehosem yi emu na National Ambulance Service for ena womode ababetu dwase wo hye ahyen ahodo beye ahasa ene edun wotwe 318 ya ewo womaso ya womodidi dwuma no a ye kasai emu ohaduonu nso 127 pe ena eye adwuma ne akare nyina asai ya womo kire se enokra namso bi na ama ayaresa ene apomden ho nsem no akwakoye bibie ho ye se ambulance no se de bi ehyen bi yate no wo ho no mo ese maintenance na de akọ shop bibi wo ho enkoya ne ahwe ne yesiesie enso ba National Ambulance Service ho no a womo nye sa maintenance no enti wo behwe emfie num na ehyen mo na yato no asei na esi hono wa brank ya be ni ko ho ntemu a enkebetimi aye bibi clinical auditor ya woda Southern Zone no ano ema National Ambulance Service eye Owura Martin Ewua Amoa 380 stations. Currently we have 191 in commission, 127 out of commission. That's a low span of ambulance. So after 5 years, there should be steps to replace those ambulances. That's like any other vehicle, with high maintenance issues or cropping. If you're not able to get new fleet to replace the old ones. Ene ya yekotie sesie eye clinical auditor ya oda Southern Zone no ano ema National Ambulance Service Owura Martin Ewua Amoa. Crotsai every office of the special prosecutor Owura Kisia Abena ne APAM for one mo akachi one mo atre mu se obubu obosome November obosome no na wanom enyantie bi ese container bi a eno no edengo
a wohwe mu a wohwe sika ebetumi epia free mu aba engo eye 50-foot container ede engo ekwakopie mu e Burkina Faso wo de ba man Ghana sika mu abese 25.8 million Ghana cedis na wanum kire mu se wo mu hunya ne se amane kwanta abepie mu ewo Ghana yedwa so a wanum aton ya wo mantua penny wo mantua to bia afa ma ban no wanum akire mu se wo hwe mu ankato a wanum tua ya wanum ebetua wo so aye 10.5 million na Ghana yebenya de free sa 50-foot container ya na ngo na wanum ede ebei na empanifo akire mu se wo mu ye de on betimi bia se sabre no custom officers ya na wanum fa wonsam afei national security operators ya wo mu so fa wonsam clearing agent for ana wanum eka wamu ho abomu as office of the special prosecutor wamu kwakohwehwemu entino adwumako be asemiensen ya mabo wondin ana ye kwakohwehwemu wamu asabre no sa container no efa wonsam ye de wamu aginamra no office of the special prosecutor say wogusu a wo ye hwehwemu said ye wanum aye omadwen se corruption die wanum soso wo mayim no enti wo ye wadwen se o mane bibi nkwanta na nam wonsa so ma wo mayi efomo an ye tekwa wamu die wanum enu besi agan na wanum ahwem di sansemi wanum adi hwehwemu mapa egu akwan mu abusia kasa na kira menra wato okutayemu na wiei kase ne ye de brewo babia wo bia sanso wo hia bi oto nsa frɛ won a ye de betoa wo eno ane se wupusu wo ma homa e wo 0206 469 430 0206 469 430 wo mo nto anketoa adantamu ene akase ena afi wo mo de friend say dispenser no adaba na esiso no a yedi nsu gum na ye wo fridge e wo ho na ye san wo heater san ka ho a etimi hiti nsu san chele no ma wo no eno asem na mekan wo hia bi okutayemu na kase no ba abusua san komo no a abena de pade to so yi ena mampani nso wone ankurankura nnwumafo no edi ehia wo kasa na nanima ayebo san pa no wo se ha enti san mani bra matwa ntoma si mekoko na me se menna na mennam amanfo amanso sade be na Ghana dwadie betimi akoye mo no wo mo nkuta hodie be ko fine na niema a ene de ye wo man no nso me research no san de mo san ye no wo machi no se 85 point something million ni nyina no nke ye kwakwa nanso ni nyina achi wo kase we na ma yafa unra ehumasua ensem emu na panyi kwankyerefo a woda Ghana Education Service GS edwuku na no ye Professor Ernest Kofi Davis enra enhyiamudie kese bi ekoso na enhyiamudie ni nyina ye se wo mbekwa akotena se atoato adwene efa basabasa yo ne menteme ho ase a esiye ewo inter school sports bia ekoso ewo mfifi mantem nam so ema Swedro School of Business for ene Obrachere Senior High School for edikobo mu a ene ye pra adesuani no baako na enhyiamu no ekoso enra no eye mpanifo a eda GS ano ena ekohia ye Central Region eye mfifi mantem kwankyerefo a woda homasua ano Dr. Mrs. Juliet Dufie Otami na wo nhyiamudie no ase Agona West Mensin kwankyerefo a wono so hwe homasua ano mfifi mantem Cape Coast Metro Director Education wo ko nhyiamudie no ebi abura sebu kwa mankese mensin nti na kyese mfifi mantem ho de kyese mensin ene regional directors ni nyina wo mu ko nhyiamudie no mekasa mebobo a edin no edoso na wo mu echire mu se regional directorate no womo ne de amanebo no ekoma director general da GS ano chirichire mu de esiye ewo inter school sports dwumadie na womo de kwahye so no ne ekoso nyina womo yiyi no mako e de tre director general na wote asem no wie no wose da bi ade we de anya de esese yesoso ema no yeyie enti wokasa etia yese de ekoso no eyade se entweye na wose inter school de nka eye platform bi a womo timi nya akwanya na womo ma adesuafo a womo ewo adoma chede talent ene gift ahodo no epie montene ene womo mu numbo womo mu numirikatuo ene high jump ne ekeka ho no saa nhyiamudie bi ase ne ehun talent bi etesa afenso etimi ema enkabom eba schools ahodo no emu enti se ade a ye de promote enkabom ne talent de se kowiase na bibise esia na eyese adwuma
empenifo eda ehumasua ano ewo mensini ne ano honom no esese wo mo hwe no wo mo ye wo madwuma yie na director general echirem se gina yesia central region directorate no esie se wo ma bra sporting activities agokansi adwumadie bia ewo mpotem ho no wo ma bra kopem se nhwehwemu no ebeba na wieye no wo se yade a wo support wo mo pa GS Director General was support regional directorate no gina ya wo mu asi na wose wo mo te se enya de a obia ehwere ne nkwa ewo sare hosemi emu no wo makoma atom yem sanse na ensensem bi ne na media no eso se nipa bako ato na no wonse de wo mo se enya de a bibisa asi na perpetrators na ye wo mo a wo mo ho bon wasem no mu so wo se wo dabambofo ase se yense sa nkrofo no ya investigations eda so ekoso ene kurakura mu ewo nkrata yi eso no wo mo se wo mo ka kire awofo ene akyekirefo nyina se wo mo ta wo mo achi ena memma we no so nyese bian ena indiscipline wo school for nyehwe wo mo se indiscipline ne de wo maka ho asem aka na emum awofo no so wo adwuma esese wo mo ye enti wo ba efirifia ko school anu wahwe no wa efutuo bi e de ama no se de be ya wo kɔ a eja anteba won fa ne ho enko body beats ne wo mo a wo mo de ebi a eto critical wo mbenya baabi di wo muti afa no wo se awofo no so wo adwuma esese wo mo ye wo ho ne nyina enkanfua no wo se Ministry of Education NFA GSF wo mo wiata so se wo mbekɔso aye adwuma se de be ya discipline e wo ye schools ahodo no mu no ebetimi afa ne ntemapa efra. And some crona muno and a Ghana Police Service ne fa no ehwe abonefo sam ehonsam so pania wotua wa no COP Lydia Yakodonko wakasa kire mu se ebra wanmu sa video no awantentan fidie so se enkwada ne bitietie bie ya toto brog no a entempa ana aposifo ekopie mu nti wohwemu a wanmu kire mu se anadwobe se no nkono ana posi adwumako ne fa no hwe abonefo sam so no wanum ekopie mu ewo suku eno no ede Swedro School of Business ya no ewo aguna Swedro wanum ekoya no akyerkyerefo nso ebo wo homodene ama emofra wo mu hu wo mu wo video ni mu no wo mu agi nipa miensa na kyerese sa miensa no ene wo mu kire mu se ye de suspect de abo wonum sa nkwada miensa ya sa bremi no ka se wo mu kire mu se Ghana Police Service wan mo hwe abonofo sam so ensa ka wonum no Wamudin ani Joseph anu go aboa wo ho wamugu ahoboa so won boaboa ne yade mofra yi akwa mu ewa asem bia ne akwa toto won ano se ebubo won mu a enye obi na akwantwi buase yakon ene odi ne ti age akyerema ene na ewo se ebubo won mu a asotwe emu ehye na emu eden na yesua de amafoforo eno nso ya asem a sitagefo ene wo munuanom na gratefo a na atefo ka ho nyina aka abomu a wonom nso ka na twerofo akasa saa na panimpa a woda no nso akasa na we de wo kasa yi sitag wo vice president Owura Daniel Ofori ene wo se we no ene se wo mo de bekọ court nyina se court ka na asem wie na wo mamfa mrakete anto interzonals no ho se obi ediment mo ho asesim ana wo de ntokwa bia ba mu a saa mra no ebedi no paadia ene ebekọ so ayesa esumesi aye no bo so obenten so ayo esansa wo yo ye no ya mana kotua kakra bi na wasan akotena se na se wafa ne ho adi na emre mu ahye wo mu a sa tie bia afoforo no a ye de wo mo ebeye escape goat no saafo no ebeye nse na ho ama afoforo ahweso asua woni ba abedu ene di sankomo yi afoforo ahweso asua woni ba abedu ene di sankomo yi already which I know, and they said, yeah, but call interqua. One more day, catch a teacher for no one year, you want to say, yeah, Mama, I am calling for tired, manage. I don't know one of you almost said, and a school for you almost. It is a trust in the apostle. Teacher Lydia, you're talking to me, the teacher Bonado Dona, and on the brow will be as if I call your private business. It is interqua, because they can say, interqua is part of our job. I do idea. The evening as I do the content, we took my way. A copy is down or Modia, and in this you ene a woti ye Owura Daniel Ofori we vice president edema city akadwumako no asantemamu ene one ba abedu ebo nkomoyi SOMPA 106.5 FM Accra so enie
Premto breka sebo ena wasungu so a wutie no yeda so a ewo ehumasua ensemo National Teaching Council NTC adwumekuo no wo mo de abeto dwa se ensem bi enenam abefo nkratobia awodo no eso se teacher licensure exams ehu sika no wo ma pagya abuo nim amano akosoro na NTC fo so wo mpese wo ka kire Ghana fo nyina sasa ansem no enye no kore wuye no edi free ho no a yese sa licensure exams yi NDC aban hye ho bo se wo mba wo mbetwam na wo se wo mo da so a ekuramu enya de se bo hye no wo ma to atwene baabi enti wo manfo enya abotre wo se wo hye free afimpi no ene aduru miensa 2023 sika na wo mutua ema licensure enso no 450 Ghana cedis ena wo so wo matro a wo ntwa ya wo ma betro receipt no 150 Ghana cedis paper ba ko bia wo se ye kasei every 2023 besi 2026 na se emfie miensa entam nie wo monto sika nim enti eye ne wo yie pa se wo manfo bi kase wo mato sika nim ena wo ye no so free ho no licensure exams na nkasa nso no NDC fo ya wo adwene se won bekoso ama natena ho no mu a board chairman ya woda NTC ano eye Owura Emmanuel Kwame Alovi. The NDC has not reneged on its manifesto promise on the licensure examination. Trainees currently in college would write the reformed licensure as part of their final semester examination. And that was what the NDC promised, that we should integrate the examination into the final examination of the teacher trainees, not allow them to go back to home, wait for 1 year before they come back to write. So the second tier of trainees currently in college would write the reformed licensure as part of their final semester examination. A practical component missing in the old regime had also been made part of the new reform. Teaching practice has been added, constituting 30% of the total mark. Abusuafo panyine ya yete ne ne sesie no ye frano Emmanuel Kwame Alovi wono ena eye board chairman Emma National Teaching Council. Kratsaya ekrami freedom kumano afemu ewa mrashebedwamu wanemu a wamo eye mrashebedwa committee a wanom ehwe employment labor and relations and afi pensions so honsam eda wona bemu wamo ena ekasai wamo kyeremu se busumi ya ne da na etoso edu enson ena wamo hu kratsa bi free prisons administrations ya na wanom kyeremu se yentua wanom eka empanimfo ise krata no so no na wo so se third quarter of rent allowances wanum enyan afei wanum kiremu se second and fourth quarter of 2025 eno so wamunya wanum sika enti na wanum de krata yi aba wamu kiremu afei ahomgiemu ehonsam a eda wona bem enti wamu ka kire empanimfo se yenhye na yentua eye Ghana Prison Service adwumako yentua wanum ka esanse wohwemu a wamu bo adwuma pa edeboa interior ministry no so one more catch that woman let's say woman shania can be enfama empanimfo yi na yentua one more ka ebion krata yi one more kiremu say one more directed the akwa finance ministry no affair controller and accountant general department no mosu mu hu bo mu eyamasade se mo hwe sesika ho ne adetua one more ka wamu kiremu se penifo wamu di wamu twuma e Ghana Prison Service no se wanu se wamu nya sika kora anyi chop money wo fie wamu nya sika ntuatua wamu masuku fees ne de kaka wamu kora mu ba eya adwuma wamu nya sika mfa ntuaduane ndi ebiewu sede wanum edabia ya wamu di wamu titu kora no bi mu kiremu se wamara wanse kora aso ya wase wanu mutua enti no edom kuma yi empanimfo e kasa kiremu se wamu toto srada we no emu obi mfa meye amanyosam enkase ane ena we MPP nti ena we kwaya NDC nti dabi se uyo nipa na se ebia wotse onyonko ase a de wokan wo bete na se wasode aye adwuma pa boa wo manyi na ebe wiase na kachia ho sensem ebe ye basa ne de enya na enkoyie wanum ka kire Ghana Prison Service mpanimfo se wanum nya abotre esanse wanya atwen ya wi ntitwen kakra na ebra wanum so de nkrata egu so a omude akwakoma mpanimfo yi yenhwe de ebefiri mu aba edom kuman ese wamo emene bo anum nsuo gu so se eba no akatua ho sensem mu afi adwuma yeye mu na afi ahomgie mu ensensem mu a pensions ho sensem no ne nyina da wanum abem wan behwe ese bibia betumi akoyie amagana adehia yenso yen na yeboa womo emoman no ekoso krata opani anensa ehyasie eyo ononyamfo Frank esi edu bekwen wo yemrahye bedwani wo deputy ranking member edema committee a wanum wo mrahye bedwamu a wo mo employment labor relations and afi pensions
Sabatu Tripoli was a jinyame. A face from Padroma can stay be diatum. Abusia, Akatiano, Kume Binem Sabe and Ebana Yebi Oho. A banny say pa na yariasha show, Bra me diagonal who say. In Fichre Hofu, na a Jaria Gotano, said the ya na a TNT. And Tonton Bebefio, a das a boa malaria benya. And two was a no more de untimini eduba bina honam to say the ya bro. A mobia ned de on casa anagia doko ejumayo. A malaria na yesano. We had time heba mister. Dr. Tafri Jedruno. A year juma senkonya. Udiano numbi. A bedri nina trugu. Ama huato wonumbe toso. Banchi de wonumwa. Overtenete said abeko. Na wakaya hune we yedika sieno ebrewo. Se ura gane jaswa. Wonumwa edi womujada debi. Niya woton banche. Brodia nomne ne kanka hunya ya. Anka se dwa wo bedi to makese anan to se san se no ene wobo ene wode usika wuradwom ho a na wo moyi ntosi no nkra na ewom no wo moyi ketwa miensa na de amount sididu uji a wontimi nka bibia de ombeka ne sai na no bokena wo mutwa agya to track no no antimi amedu wo mo eka ho kura etuo kan wo mo ama ewie ye kofa aprafo no bi kura wo 37 ya mampene se wo fa wo mo ho kai enti ama kwan so krokra ye bibie wo ho na ye kan tosi kwan so kwa asantemamu wo mkopa enam sa ya so ma ntosi hima wo asantemamu haji amanzura ne ba bedu edi nkomo e kire de enti asese ntosi no wanhwe yi a ye de se kan beto so apapai ntosi de ehwo aye de ntosi ne bo aye de papa kane ne rubber paint ni etono 20 Ghana 30 Ghana ne etono 250 220 nti stop ye no ne bo aye de pa ti ma no egu border no so eye demonstration o matene fi a che na wotwe na kwam de wo mo nti ese ye pohwe na se ye do kwa be fa so a wo mbe ne kakra na kakra bi kwa o matini de aba ama bibi atoyi osi de bi ni ho kakra bi na freezer bi la baha eno de intimi nsu na bia eno kura o mudi wi akwan ye hu wa ye be sinji because ye se ma bi ma na ban no hunu se ye ni abere na wo mwa ye na ye nya security na ye nyina ye intimi nya adwuma ye tie sompa fo nka wo mo ho pa de a enya de a wono wo nkwa ebeto chacha ko bokena se wo mo ko fatwe market ya babio Yetwa oti mantam no emu regional second in command ya wada Ghana National Fire Service ayo dumje adwumakuo no ano ewo mantam no emu eye DO1 Francis Agbavito na wode kokobo akọ ede amashenkafo a ebia won sheda ennim oti mantam kwan ni yi obi wo honom a wonam so for the first time ana wafa so kura no a wafa so ache enti wonnim se de area honom sifate a wose adawro matobo na fa wo mo a wo mgu ehyen ni mu no ekokoduru asomdwie mu ni titru pa na ye wo mo a wo nam mikrom kwan no so honom no wodi free wrawra besen ko apisoku bi no wasim ewo azukoko kwan no so ni titru pa ni area ho azukoko ho no yese ye kwan na sey enye enti sa wo ye shenkani na wonam so no wanya hwe ya na ede akwanhia na ekoba kevo nso ewo ehonom no kakra ena adu honom so abepo ewo ho enti udu ho no wa ya hweye ni enti a wode selfutu eba no eya rehosem a esiye na wo chehwe mu nam so ma enipa mienu eto ananom wonse do ewo akwanhia bi emu ewo empotem ho na o say road safety enhyehyɛ bebre wo honom ampanifo ade egu akwan mu enso obi wo honom a wonam kwan ne ho kora wonhwɛ ye obabi a ya chiro 50 ye obabi a ya chiro 70 ye obabi a ya chiro drive slowly chese road signs ne doso enso won de wonfa ho esen a wotim ne no anse wotia so na chese wo kosa akwa wo se saa de ne de wo ye saa ene na wankasa wonkwa ena wudidi agro ensem a wode to yama ne boni na kin enim ni bini. Our advice is any driver that will be applying this road, they should at least do some few investigation about the road and know the very dangerous areas. However, this particular place where accidents have been happening, at least from January to now, we lost about 5 lives. It's not a dangerous place. Technically, the road was okay. So we want to believe is either the driver
lost brake fail, or he was slipping and was taken back by the steepness of the road. So we want to advise, apart from the Road Safety Commission, maybe increasing more signposts of education and other things to alert drivers. We want to advise the drivers to take care of their cars before they begin to use this our road, particularly the new ones. Ene ya yekotie sesie no eye owura Francis Agbavito wono na odumje adwumakuo no woye regional second in command ewo oti mantamnum eno achi subordinate officer owura Maxwell Ashon ya wono so eye kasamafo ma oti regional fire service no de kakra etato kire sompa kase se eye pai katanga ya eno no ewo krachi is mensinu emu odumje adwumakuo a no wo mo ho no akwanhia no esiye no nyamiadom wo ma wo ho ye ha ekopie mu wo ho no ye kasa ide kwan no wo mo yi ehyen ni nyina bra Facebook na behye emfonyinya ye ka ho asem arakosam a esiye ema ni nti wo mo de safutu eba no ye de emfonyin ni bi agu ho eni enyan enso ye ne black and white nti e bia obu ho no wontimi hwe sa ne ma no betimi aba na waba behwe bi ewo yi Facebook page no eso wo se ye kasa ide kwan no wo mo yim ya emuda ho no mo a obia ebetimi akọ no aba. Well, on yesterday's accident, we had a call from the Pai Katanga District Police Commander, ASP Frimpong, to our fire post at Katanga, which is more closer to the accident scene that there's an accident. Unfortunately, we don't have any standby vehicle there. Though we have the tools, the extrication tools, all there, but there's no standby vehicles there. So the police commander had to convey the police to the scene, come back, and then convey the tools to the scene. When we got there, we realized that there was a trailer with registration number GS642512 carrying loads. It might be coming from SOMPA and with the wheels up, and then the driver's cabin mangled. So quickly our men has to get to work and then extricate them. They have to do some cutting, opening up. Subordinate Officer Maxwell Ashon wono ena ekasa ema otimantemu odumja adwumekuo no ena yete ne nkan wone yamane boni na naken eni di sankomui ya de kasie yi ewramu awo ahafo South West Krosini ebedwane mu na amane afiri hoba ene se ekuo bi a wanom ese wamo edi cocoa farmers concern Cocoa Farmers Association. One mu chire mu se wanom eye demonstration na wanom ka chire empanimfo say wanom jai amanyosem a wamo adi ewrawura cocoa mu no na sese diesi enam so ma yati cocoa bu aso se hu wanom chire mu se sebi eye didi atem enti stop cocoa politics in Ghana na ebra yansem chire ni Ebenezer Wusu ansa ekopie monde na wo ye panini a wodi edom yanim ya na wo mutintosu kokko de a chire mpanimfo ayo owura Edward kwabena yebo ani nsamini. Yeah, Vice Review Committee, Farmers Web, Ebe, no more time, say no more yes, say. Nana Mentias, say, your farmer rep, Abba, Wajatu, Tenasem, Ebe, dear, Nasia, Banas, and the cocoa borders, and na Mesha, now making kind, near my would you work with the microphone, since I would say, na, for my cousin and your politics, near Tabanachia, and she said, I want the pajama. Ebra owura Edward kwabena yabua ekasa wiye no na yensem twere ni sanso ebopini wanmu a womye members de ma concern Cocoa Farmers Association a wonom wa hafo ano South West wanmu so essay Farmers and where the commune board abani Benjamin Biako some water. Oh, some of the buying and Thomas Bani Semi and Chichimu Bayan, who said the Jimmy, Biaco Saman, our platform. I didn't say my web marketing yet. This is a coton, no say Boca, because MDC Bayan or Yaboka, Poto, Yama, mine. Did the present baby you bet me, my baby, you the pennies are to the mentality, the mentality. No, they have to say, when you're MPP for no, that almost in Casa, and you did it. And what person was saying, yes, Sompa. Ebiani, where ya waka said, ye had no ninu MPP for no, we back as ye, papa ye and this in
said the okasa so kaminuanum NDC for the ha me so hey we MPP ni enti na kire se eka ha kɔ ha obi abeka se enti yenyan eya amanyonsem a yedi wura koko mu no na entumi emoa nansanse o my Ghana de koko eni ye chiribre mu adehye wonom ewo ahafo no South West cross ni bedwanim wonom wo ye koko concern farmers association for womo enani ensem twani ebinizo wusu ansa ekasa yi ene yenkwa asantemamu na ho nso adehye a wo mo ne ba bedu edi nkomo no se wei wo mo de ye amanyosem enye ye esanse emfa ho na amanyoku a wo mu wonum nsuo udi nsuo dwade saa na nsuo na wo mo de ye waduane na adehye a wo mo asantemamu na echese ye ka barekese sutade kese na asantemamu na da na say tinso ho pa na ye de nteso hohoro yensa oti bi wo hene wo mo se be enna abesene koni nsuo ma o wo mo wo subonten abrepo atonsu asofua barekese so ame eho nyina wo mo nyansuo ena wo mo se nyame ampata na nsuo no wo mo amana amma enne ne kyeren wo mbete wo ho agumonten so that Travis nso ema inuma de kudenti mo amoto pipe mo amonka no anse be hu anse o hye gyae kra wa bi hye wa no ni ato pipe no na de hu akuro nso ewo nso wo no asan abe pipa ho pipe no mo de water be ba e de be da mo switch ni asan bomdia asan aka ho yia ne ya sisa bucket aba mo office ho no Ghana water ho no aba be sisa mo nzu no ho aba be sisa ni nyina na de mo be ya mai bosu ni akiri yo bi no kro ensu ma ni su kwa ni de yediane ayi de nka simple ni dwale esre ana mi fradi ko du fi a de boy so abato am ko de be na ba ni present ka menya ipa na de be ni ba na enwu ko de be aba yesre se mo hinsu no na mo ni su ni bi enfa amaye asantemamu adehye wo ho no ena ebi chese Ghana waterfo se mudi agro se de omoni asi abre ne obese ebinom so kra ye akuafo a omo koko akwakokem won baburu munua o won masa de bucket aba besese munsuo no na ne mbeye no moye na yentoa so enuaburo ebeba mu idie na kyese anoa ye den ye da so agina sante mantem honom na sokoban ehɔ ne yakwakodure new site ye no wasokwa mansin no emu wo mu kyerem se wo mu de enye nsuo hu asem o ana water bill wo mu de ne ye akwan ne nyenyenyenyenyenye wo maka mpanyinfo still no a wo mu pese wo ba besiesie wo mu se nam se akwan ne nyenti no ama akromfo adwuma wo mu ye wo mpotem ho no mu a wo nam so a ne yehia wo ne yage wo bag sika wo ne yema wo de ko dwa ne yage enti wo mu esre aban se wo ti a won hwe na wonye hu bibi se de be ya wo makwan no ye betimi asiesie bese bosome enfutra boy hwe mi amigina hey enokwasem ni me manyina atu agya me efisa enfutro no obi aso ntimi ntrem abrewa hefa na meko ma pechasa midenya ne a empaso nyina da bia agese wo sesa bedsheet wo mantem ase no enfutro nti me yiretu agya me yiretu agya mo so ntimi ntrem futro mu sa because enkwala no da bia yare ye be ko hospital bia nso no yese enkwala no mfutro ewura wo mu enti wo mu nyina afia ye to so mienu akromfo nso di enya akromfo nti na no ne hayai gaba koko school na no pa no nso na akromfo ayire no ye twitwa akwala keto o ye twitwa na sekan o mu perfume wo no ho bo enya bi ye twitwa na sekan efuturo yi nti because wo benya no mo nti ye sene o mu si share kwan ase ni anim se de ye wie a ada ho no mo 6 years nti ye sere aban se waba o se the big push no on fa hands on kan wei omanfo bi wosokoban new site ewo asokwa mensin mu asantemantamu na wote se wo ekasa yi wo ne yamane boni ba wa bedu na edi sankomo no ye kai wo se endpoint homeopathy clinic wo madaroma na wie yeti baabi etimi kenkan ensem no ema ye se yade bi etete wo se ya wo ho asem prostrate wo memem se wo kidney na o liver no how bi aba ho obu ho no mkura ne fie na kwanim enti anya afi ne de ne bechinchine de na to ka mu abesia koda bi enti na Dr. Dubuaten ene na nurse fo no se wo betimi aba ofie ho na home service womo etimi edi ababe hwe wo de hye no enti enkran shell signboard sprinters kwan no eso ho ena wo matran na ekese no wo kro no mabo hia enso ewukuma se ba ko ho numbers no 0244 867068 0244 867068
ana 0274234321 wo mun nyumaku nkaye yedi kan edi wo ho adanse ye de ne ye hu tiawa na yaje wo mo enkrato no aba ye ba de aka etwe no ye de beto aso. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nim say brebi beba ama tontina 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho dendenden tontina 74 yinso ya ye ne sensuo kokoro kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baby eto nwo bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi ejedi nkratwe atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Enokre ema akatua papa ampa sa abebu aye na nanom ka sa wokoto sa aboa ne ti unua so a ka je ne se sore yen so na mom enye sore ne so ena obi abadwo se hye na wo de ni kwan se wo sa nso si odi ho na mo wo pe nso na wo de wabadwo se ni nyina num kura ma tinwe kura akata we ya mekan ye atwere nchama eto oban Ghana brelu prekota ekọ crash yi ewo obo asem fimfini ho kwaye mu homa nipa nwotwe eti nananom wonse do a woman bi fi sabre besi ne bia ye da so kaye Peruvian manum hoso ebiasi o Peru na womo de awrahosam ne sankoda makoma nso eka passenger du ba ko ho ema womo dodo ne nyina okeka bomu a abusua dunum na awuo a enya asam keto akora ye du pre no na ye Z9 no na womo de no eye MI17 asrafo wo mo adu prebia aircraft ti say de na yakokọ hwe ho na pepepe na wo mo se na atu efri pisco ya na nka eba besene enti enam ho a eduru chala viaje ho na sa atwere nchemi esi enansa ya so ema wo mo ama wo mo a wade hye wom no yakọ ene kafra we eye de efri Peruvian Air Force for no wono maboboa no na regional governor Edema Arequipa baby asabre husemi si ye no Rohel Sanchez se wo heya we bibini ke be frɛ no Rahel Sachi wo de to so se empenimfo aye ntotoye bia yese wo moyo na de asai na japade ahodo a wo mahwere ne akra ne nyina no wo maye hwehwemu mapa ahunu baby a wo mo free poten na fe wo makwa akose wo made hye eno achi nso no de asie bia nso no baby awerehosem ne sie no wo mapepa sa aprekuro no nyina se de be na wo no ma wo ho mpo no kam na eto wo mutiri mu no ebetimi afiri ho wo made hye a wo mafiri mu no
kafra ene hyeden eno so ne yegyina na awie dumienu kasia endpoint homeopathy clinic wo so yasenema time herbal mixture kan yen ho ne yede kasa natural mineral water emene time herbal mixture no awie ensemu a yede to awo no de na edimu akotene binie Kolebu aban ayasabia womo edi atudwa se a doctor fo mienu ne a nurse fo mienu a womu esusu se enam womo ensaso a edwuma a womo ye nanso aniti ma obi ehwe ne nkwa no ya interdict womo na sansam na mu no na Dr. Dazi Gansa wo cardiac anesthesiologist wakasa chemu se senka dokotafo no hwe abrante ne ntamo a enkuwawu ene yakwa abrochire peru mamu elepre crash yakoso ma nipa dunum ti nananam wonse do mpanimfo se abusua nan kafra na wo ma ewu so wo mo kratwe di ampon emfansie yi efa ye nkura bata ne nyina ena wiei wakenkanfo triple ma agya APAM dada mene mi women ADWOA